dia bede kantankran atwentwen kono no wɔte ase yɛ twɛn nansa nya kwasa nyanko amfrɛ abodoma frɛ wɔn to apentia na kesu frɛ no so bombe ma wɔte ase bomu a na afafo akɔdagya ɛhono bebrim bɛma na ekoyi o ne senti amani braba owo trimoden owo yɛ mo nwono owo amayempani asa a ɛna de abawo ne senti sakwan etua bayire ni pam e form na etretre ye ofabremu dabremu susu bai na obi ahwemobɔ ɛnanam kan sɛ ampa abɛ ɛwo die sakwan etua na bayire ni pam e form na etretre dasebrɛ yewura odi mahiafo nya bidie tumfo brempɔn gomnante brebre awade odon suban no onfa wokra ensie ene anadwi yewura bekwakura Nyansapo TV yebekɔso bia no Nyansapo TV yemma hunu bibia clear yedamase I
Se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya